Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho Asabina on bring munya daje na mo hwe Alandu Media ene so yatena se enura eyekoto enura kotoko hene Otumfour to abebio ene Kumasi Traditional Council etena se na ensema hodi wo ho no ena yura ehweye de edi kan no na eye Ahenkrohene eye osei Ahenkro one eye na busua eye oyoko busua won ewo Ahenkro kada na se na ahema asefo ena na Sabina ntawantawa bi won ntemu a on no hene ntemu a asem no ekopie mu ayekufie mu eka ya nka no ena afi ya babedu eyekrobia refers antokotoko hene enemu na asem no ne ya asem bene a ene yibisua ho ade eya adehia won ewo Ahenkro ekiremu se eye wo hene foforo eye nana osei Ahenkro ba ye no sabi ensase esesen ko de ma won wanfa ma won ana de etosum yenu nsoso no sabi asamanke ye moso ene ombo so ka hontam ede to eye ohene so ne bra wo hene ebipi dwomu o kire mo kire sabi so sabi nya adokotokora e kire se ebra yura ede Ahenkro hye ne nsa ekonfie mi ensani ne we si na ni so no edoso de kan ohun se suku ahodo suku a ewo mpotamu ho no eye SHS no modern bone wo fom eno nti oni mpanyufo kwota oni school mpanyufo kwota na ase eno wo yen hyehyɛ se bosumi bia obema akyerɛkyerɛfo no eye motivational package a ebe encourage akyerɛkyerɛfo no na won timi akyerade kane no na enkra no koye exams a na ensɔhwe no edigun sane ani anye yo hamo nkyechemu edu no na wo share sa adwumadi na se na motivational package na se no se nkora no twura ensɔhwe no SSC no mutwa a eye wo hamo nkyechemu edu son na kyesa 50% abeka ho na kane na ye 20% za ye 70% na kyesa de anamo a eye Ahenkrohene tuye no aboyi pa no osa hwe hu se Ahenkro ayekese ayaresabia no so ayeketwa eno nti wona ne man ekukuru 100 bed capacity hospital eye wards female and male wards na afin so wasa ede eye maternity ward ene theater enso so aka ho bi eno so ogusu a wosi de etoso bio eye ahemfie de ka ho enso so eye community center eye Ahenkro de hye ebeye yi ho bi omodo omunsa besie bebi ombeja sebi ombeye won ho yi nyina eka ho bi na wo wie no hwe hu se esese ye maame mo bi wo mu di odwa no so yenya baby kama ma wo ebebo mo yi pa enu nti dwadada no eye Ahenkrohene buogu a ohun si foforo na se de ekrobia refi asante kotoko hene epe na sante ena sebi so sebi nyado eye Ahenkrohene eda na die ewa Ahenkro no sana nananoma bempo nyinara ukọ omo ekrumu a dwumadie no anase mpontonyuma hodo no ekoso asantema mu de nananoma fadodo na entwan aban ansa no won aye bibi eno nti adehye no ede omukọ adubaye no yewrati afa no hu se adehye no eyetirimude ene eye wo ne sanse won ya adehye de na nso won ni tumi so omoto Ahenkro asase de jese Ahenkrohene otwe Ahenkrohene akrobia refi asante kotoko hene ede kuro na hye ne nsa no so won hwe so mano no ono kwa ne wo ho kwan so wa location ono kwa ne wo ho kwan so wo san krata de ma obi e woto asase ono kwa ne wo ho kwan se o ma ne survey akoyi asase ede ma no se ya busua de a abusua de ye ma abusua no so onua bi obese okoche bi no jese abusua ne nyina ayo wano ba ko epene so mani pakro no ansana watimi akoyi wo chefa ewo mafiri ho no asante ewo mra ene nhyehyɛ a
on e de bo asante ho bra eno ye emredio sonson na e ya anada ye ka ho asem no eno nti ye wura hye se kwadu omo de bo eye sabi Ahenkrohene no enso bi anyina mu enti wonya tiremu de no na ono mu nua nkoka momu na abra wanso so no ono so ne ba enkotena se no mu hu kwan pa onde Ahenkro ebefa so na mom yenkohwe de ekoso e wo krobia refi asante Kotokohene ahemfie ayi kwa sa de dia e ko ti ka na do so bia mo da sa chairman obi na wo se krowra se se do so acha no na dis man do na so krowra e mo se fa go so za enso free never adu to so e mo so free never na ma mi di ma le kro no wo dia mo na mi di ma se ko na wo dia adu se free no se dia ne fa na fa ta sa tie Zom. Me ma mi odi asante ma mi ba kuma si abanante hapo. Se se na bro wo ya bro tie no ma me sante ma. Ko ma pa no we bi pe bu no. Bo mo ko ja se ti na tie. Bi bo bu no. Tie. Na fe di asem fu. Se ne ma fata sa se bi. We ni so bu no ma no ma sa so ye. Wo de wo bra ko. Bi se na. Bi se na. De wa ba ha. Wo ba ha no ma we fata. Wo fra ba wo na se ko fe no. Je veux pas ye do ye no le so ko ko no. Tie. So no guys ko no ko no. Wo be dia wo nam ka se wa ko fe no so na ko bo an. So wo be dia do se ko no so. Wo ye bi ko da cho. Ko ko no so no ni mo no bra. Tie. So Mani ma ya nam ka na we dia ba dia ko bo an mo fe pro. so no ya no so ya be dia. Ko bo no fe pro no. Na fe de na ba e ti bo ensem. So ya be dia na ba. E so we na wo fe da che. E se chiri. Tie. Since the brother, you go from where? So you want to go to the no. So, my family, let me do the assembly. Go on anymore. So they don't go back. So, own penalty. Then there's some of that. Yes, and was so to play. Oh, no, so de uma mi di ma na so fa kro na po. So ma mi di ma na to kro na bo. Drop ade. Ate. We social media work na ye. Wanu me bu. Wa sa social media o to put say man. Ah, o te to want to be. How is here? Tie. That was way. Munya sa do bra. Enu nti eya ahyan a eye ohene etode ma eya Ahenkrohemma. Ahenkrohemma de bai. Na enso so no yewura ti peso da yepa. Sa Ahenkrohene sa otoma de ma sa otode ma o ma me de a. Ene sa fa o ma me ade ma no. Na Ahenkrohemma na sa asam no na anika na mfitiase no na abufu. Na enso esan se ti peso da yepa. Na wode abotre ka na ensem no o kan wiye no. Netu akotwere de etwere. Ama do udifo age atum so udifo. Do odi bem so age atum na emmum no. Wamfa kasatwitwie ene bibia amfa ene eniamo ho samanta ekire. Bibia ekoso toten. Na enra Kotokohene tena se wona ahemfie no. Asemba ko ubu aye no. Eno ne Ahenkro. Ene na Ahenkro sei. Ene na dehesem ayura. Ahenkro sei ne na eye ne nuanom a won ewo na ahema efam ombu aye no no. Medin ede ma me fozia. Kaisa obeso hwedi ma ahema foundation ase. Nana ata adwoa jewa foundation. Nana ata adwoa jewa ohwe nkora over 200 school ebi wa primary ebi wa kindergarten ebi wa nursery na ebi nso so GHS na SHS ebi nso wa tertiary eno nti mo me support na onko nanim na onko nanim ankora obehwe omo no ebeboro sei otwede mpo nyankopon ya ma yibisha ka so be subscribe no ahya ma fofo nso enya bi ahwe me da se